Look at this. Somebody come look at this. Wait, then pass on me busa wasem kakra. Me pass on ya kase obi a no Duabroni a ase kyeresen. Honey, you've got a big storm coming. Why no Duabroni? Why no want to say onipa bia aso ye aso onye. How are you telling me this? Yo, me pass o ya kase obi a Duabroni a so adwen kyeresen. Oh, my good friend, it's true. So now, Miss Madre, Miss say, my friend said, your castle be a Duabroni. Now I say, will be a wire and home say, I saw a yen, so I saw one yet. Who say, Nitimu ye fine, so let us and Tessa. Have you lost your mind? Yes, of course. I me pass o asante kase me kase obi atiko koniwa ase kyeresen. Wapoli. What did I hear? Wapoli. Look at this. Wapoli no cry anything. Say obi a okono woni na apembo. It has worked. Finally. Ya be ma ye kase obi ye Duabroni a ase kyeresen. Honey, you've got a big storm coming. E obi a oye kokko na hu na ho ofe. Nipa tuntum de o de chame amenye. All right. Be ma de oye na hwenye na to kwan ba ko penti me pe oba. Na o say ye ma oba tuntum a wo mpe. Me ntina me mpe tuntum no because me ma me ye tuntum. Ti me so mpe me kwa kofa tuntum be bro ni be fie ho. Se madam bia nka ne nem tiatia ansa no. Akonwa ne nsa so saa de obetimi de na ye. Have you lost your mind? Yes, of course. Ya ti kokoniwa ase kyeresen. Efense obi okọ a ni kokometi apembo a ama ne na etwa. Ne efense obi atete. Oh, my good friend, it's true. Na me pass o ye see obi a no Duabroni ase kyeresen. Okay, efense me hu me view ni de. Efense obi wasra wa ye no nkokọ. How are you telling me this? Me pass o me nua be ma anope de boko. Me pass o ye kase obi a no Duabroni ase kyeresen. Why no Duabroni? Like say puppet and Ye kase obi ati kokoniwa nso e. oh, say onam na bia ebo ana edua ana dunsini bi wo ho na bia wapori na ona no atwa. Oh, my good friend, it's true. Me pass o ye kase obi ye Duabroni ase kyeresen. Duabroni. Ode bin timi nkyere. Na pass o ye kase obi nso ye ojamfo nso e. Ujamfo de inko jamu bi. Ati se bia obi anya asem na ye kwa ko jam no ati se ye ko ja obi anya asem na obi akwa ahokyerem na me hu se sanete. Ye kase obi ye jamfo a se na wo kira se fa wo twim. Ko Duabroni na Pass o ojamfo. Ojamfo wi omu ade Na ye kase obi so ati kokoniwa nso e. Ene ekru won kokromuti. Den ne kro no ba ne kokromuti. Opro ye. Opro ye. O 19 say ha wa Istanbul kokoniwa. Me das. Emura. Anope de. Me ni odi nkomo kakra me pacho ye kase obi ye ojamfo a ene sen. Ojamfo ye obi a ebi asem atu obi no. Ase ye ne de ase ohoahoa no. Ase ye ne de saa ne me hu no se ojamfo ti. Na obi so ati kokoniwa nso ase kyeresen. Kokoniwa de sa ne nan abobom wona ntina ne nan abobom apembo. Na ye se obi so ye Duabroni. Duabroni ayese obi a efa nsa asem no wo hu ba no wadi ho adanse a me hu sa ase no wo nso no oni ho. Me pacha no pe de boko ensemusa bi nam se me busa o se wa ye pani. Me pacha wo ye kase obi ye Duabroni a wase kire ne sen. Duabroni obi on kan kure. Wa on kan onye ne kwafo. Asam no se nukure kura wasi nya nukure. It has worked. Finally. Na pacha obi so ye se ojamfo. Eno so ba kira se. Look at this. Somebody come look at this. Obi a onu de ohu obi ana o sisire no on de ate so ronko ne na obi de anu de nya ate asire obi o sire nipa.